Asante kotoko ukuma apima yo adeshima magana mama mechacho bibia na enwumre ba bibia wo bia me de hono nchiama Europe ase de adiasa abono woche pepepe apa ho miti enwoche yesrem se ene yaba late kakra mo amunim afide na ye adwuma nti edurume bia na yese machines no chimaka kakra bia ye de aba ho nti yesrem se mo ye de mofa ye de enche Odofa wabaso uguso a wohwe eye Asanteman Europe TV. Yemo akwaba eba eye dwumedie ato ne din sankofa dwumedie. Ene so wabaso a ebia nene da wo hu eye Asanteman Europe TV. Ani dem na ho basem na kwahye video na yede ama me no like page no so yede ama ye. At the same time na yesa wo YouTube, obetuma ko YouTube so na wako subscribe a program na yede ama yesere be anytime bia na se abre bia ebeba no wobetumi ehu se yede yabaso medame ho kakraba na mako Hamburg mepomacho Germany Düsseldorf na makofa na oti ede na ba na yabedi yedwumedi a memede bia yede bre Asanteman anase Ghana fo nyina ewo amanane anase Ghana nyina no medame ho aba. Yo odofo yesamu akwababa ya Asanteman Europe TV. Yede wasese onya abotre na onya opepa na obabehwe Asanteman Europe TV. Anase edwumadi yede aba sankofa na de kan mechia Asanteman Europe adehye nyina tituru ye nananom ahema ne ahemfo. Ekuo mpanyifo ene bo chairman fo nyina mechiacho bibia. Wa wo hwemi bia nso mechia me so odwodwa mpoda woroma obia ho ye se ne me nso me ye de me ho ye no ene adwumadie mi a metena ho adi akina me wodwumadie so media ne kwa me boaten de dona frame ye DJ Sam eno ya hotedin samre me ko Düsseldorf Germany Düsseldorf na makofa na oti aba na yese ya ba be didi ye nkomo no nana ye mo akwa baba Asanteman Europe TV so ya ade na wisi abraun se oti me nkan yi me opa chameto nkapa na jama fo won to say o twedi ampo kwa mi adawroma bibia boko ye danyame ase bibia boko dia na ese se ene no de wi wo si afa ho die na ayese de o kwaje awade ye be ye oba bi ho ade na ja oluman watutu ntuma na ja obeji ska gugutum ye danyame ase se mato nka na nwumre free Germany na ene ye kone sen ede na ode ma adeshima ma Ghana adehye anase asantefo a ye wo abruchire a yato ya mamre ato atwene yo ade ne boaten me da sepa na ansa na no amenchia na nakọ ba de sisimpemu Finland hene one ne hema afei nana osei kufo nipemu Holland hene one ne hema nana amosawa nyako sewa ya mo papa nana disipoku onso wo Düsseldorf ono hema nana cha prempe cha mo papa wie aje ne boaten ene de ebeka safa ho bragro yo odofo wa wo hwe me paacho se dwumadi ebedi ya tru ni din bragro no sankofa dwumadi etire wase bragro so wonte bragro se me paacho bo modan se be de obetnase obenya adaje na watnase na woti die na oti odi breyen dwumadi watu ni din bragro nana yankoy na chirechiremu bragro kra ka se bragro eni de bade yo aje ne boaten me da se yakasa bragro eye amani bia ye edema emabawa a omo esi sokofro awo se akame mo no yengidie ne se ye wiase no yomu ahoro miensa wiase edikan wiase etoso mienu ene wiase etoso miensa ye wo abofra efiri ne mofra se yawo no akopem bra ye bragro no bra no eno ye wiase edikan no efiri bra ye bragro no bra
ɔbɛware ɔbɛwo ne ma ɔbɛyɛ maame wɔkɔna mɛsiriwa mu mmerɛwabom ɛkɔpem brɛ ɔde bɛwu no ɛno nso yɛ wiase a ɛtɔ so mmienu wiase ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnso ne honhom wiase anaasɛ asamando wiase enti sɛ akwadaa ɛba bɛfiri wiase edi kan no mu akɔ wiase ɛtɔ so mmienu mu a amammerɛ a ɛda hɔ no mu ɛma no ɛne bragorɔ saa bragorɔ no yɛyɛ ɛde yi mmabaawa no epue ɛde wɔn kyerɛ wiase sɛ saa bere no ne mu amia wanyini wɔdu ne mpanin fie mu nti bɛrima biara ne ho aso na kwankoro na ɔpɛ yera wadeɛ na ho boa so biara no ɔho kwan sɛ ɔto na kata so egu saa babaawa no so nti ɛba no saa no a na mmeranteɛ wɔ kurom hɔ nyinaa hunu sɛ ɛbrɛ no so mmerɛ no so nti sɛ ɛba sɛ wo ne saa babaawa no edi agoro bi a na ɛnyɛ nwanwa na ɛnyɛ hu nso so mmom no ɛyɛ na akwankyerɛ ɛda hɔ no mo mpanimfo yɛ sɛ pɛnten asase ɛda hɔ kwa nti nya sɛ yɛyi na kyerɛ wiase no nti no na obiara efiti baabi a na ɔkraman bi afi abɔnten a na bukyia no mu na ɔba bɛpɛ dabrɛ akwanya ɛwɔ hɔ nanso no nhyehyɛ bebree ɛwɔ hɔ yo nana na woka sɛ sunsun wiase no yɛwɔ wiase mmiɛnsa baako ne sɛ wɔbaa no yawo no yɛde waba wiase meboa sɛ yɛwo akwadaa yawo no ngaa no ɛkɔpem bra yɛbɛgoro no bra no ɛno yɛ wiase a edi kan no edi kan nti wiase ɛtɔ so mmienu yɛ bra yɛagoro no bra ewie ɔbɛwareɛ ɔbɛwo ne ma ofiri ɔbɛyɛ maame kwabɛsiriwa kɔ ne mmerɛ wabere kɔpem bra ɔde bɛwuo no ɛno ne wiase a ɛtɔ so mmienu nti ofiri wiase a ɛtɔ so mmienu no a na ɔkɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛno ne asamando wiase saa nkane no na yɛ nananom gye de sɛ nipa wu a ɔsan ba nti sɛ ofiri wiase a ɛtɔ so mmiɛnsa no a na wɔsan aba ama obi awo ama ɔba asase so bio nti yɛn no yɛn gyidie nyinaa ne sɛ nipa wu a ɔnka ɛsan sɛ nipa bi a ɔte asase so a deɛ gyidie ne sɛ yɛwɔ biribi a frɛ sɛ ɔkra no yɛ honhom na ɔnwu nti ɔkra no efiri nipadua no mu a ɛwɔ mu a nipadua no deɛ ɛbɛporɔ ne porɔ a ɔkra no da so te ase na ansa na ɔbɛsan ba asase so bie wɔ no ɛgye sɛ ɔfɛ nipa mu nti ɔbɛba ama ɔbaa nyinsɛn no awo no na ɔsan ba asase na mmom na ɔba a yɛnhu no te sɛ deɛ ankane no na ɔteɛ no ɛsan sɛ nipadua ne ɔkra no ne ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ ne yɛka ewuo no ewuo nyinaa ne sɛ eduruma bi a na yadeɛ ɛtete nipadua no ɛnam sɛ yɛ honam ti no ɔkra no bɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛboa no a afei beduruma bi no ntimi bio sɛ ɔntimi bio a deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔbɛgyae honamdua no ato hɔ na ɔkra no afiri no mu ɛte sɛnea wote ɛdan mu na bi a ɛdan no enwu no woka fie wura emfiu ɛdan no nneɛma bi nkɔ yie woka wɔn fiu nti deɛ wɔsɛ ɔyɛ ne sɛ wobɛtu afiri dan no mu na wo nipadua no deɛ anasɛ wo a ɔha dan no woda so te ase nti saa na yɛ nananom na ɔmo agye die nti bere a yɛbɛgoro ɔbaa no bra no na yɛsiesie no afiri wiase edi kan no mu ɛde no kɔwura wiase a ɛtɔ so mmienu mu hɔnom no ne yɛyi no de akyerɛ wiase nyinaa sɛ saa babaawa no afei deɛ ɔdu ne mpanin fie mu nti deɛ mpanimfoɔ yɛ no ɛkwan abia ma no ɔno nso bɛtumi ayɛ bi ɛno nti na ma yɛgoro bra no okay yo adehye ma mohwɛ me adehye a mohwɛ me baabi a wo bia no we yɛ Asantuma Europe TV na yɛ de wohwɛ no yɛdwumadi ato ne din sɛ sankofa etire mu nsɛm ɛno ne atwerɛ sɛ bragoro na bragoro ho kɔmɔ na yɛ de yɛ ba bi didi no anase yɛ didi no na no oti akyerɛkyerɛ no ma baako mmienu mmiɛnsa bi na wadaworo ma wo mmerɛ bɛn yɛka no sɛ ọba mfie dodoɔ sɛ na odi a yɛgo na bra efiri mfie sɛ mfie dumienu edunum dunsia dunwɔtwe ansa ne agro ọba ne bra na ade a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ mfie a odie no deɛ ɛyɛ na ɛnyɛ adekorɔ mfie a odie no ɛyɛ na ɛnyɛ adekorɔ adehye mama yɛsrɛ mo sɛ madawro ma abayewa bi a wɔ bra a ɔde bu ne nsa nti sɛ abayewa no bu ne nsa a ɔbɔ ne maame amaneɛ wie a ɔbaa no bɔ ne maame amaneɛ a na ne maame nso akɔkɔbɔ ɔhema a ɔte kurom hɔ nom amaneɛ nti
ya na ejina emayewa no so obi won ma na ne ho soso emayewa no mo soso no mpempie no ya na omtai bu om nsa ntem na omo eni honam papa no so no ya na omo che ebi won ma mfie dunum na obu ne nsa ebi nkura mpa otimi nya beze mfie do nson na obu ne nsa sa na ankane no na tie ne no ne ma sesa kakra ne ma sesa ntia ankane no de efiri mfie dunum ekro no na oba enya edura obu ne nsa okay na we do adawo mo we de wo se ye ka twi anase ye kan akan kasa ye kasa obi abu ne nsa ebi no obi tiri baby na ye se me nsa na ebi emu abu ensa buo no adawo ma ye de kobrofum kakra bituma a kire ase kakra because me kasa branch bi na wale ene dura na dura ontimi nkopra no enti oba no kobo be ma no abusafo amane se ne kunu no emma no ho ene papa ntu ne ba no fo se edura na dura onfa ne ba no hye onfa oba no enti wo so onfa oba no no nti ase enti wo so na anado no afantoma no do ba ya hye kiri so ho enti aya na kasa no bi wo ha madawro ma mu bu be ne sa na ye abai ebia me mete ase na obi nti ase nti se kasa obi abu ne sa o de kobrofum kakra bi ma ya ase ne se be obi tumate ase yo se o de kobrofum de a de be kan se menstruation okay oba no waye bra edikan the first menstrual period okay yeah the was so enti ebasa na oba na wo so obu ne nsa no ede na to so bim ede na so ebusa maame ne papa ye yo se oba bu ne nsa ne ye ne se yekobo ohima amani eno no akanka sem ne kan se ye se ne bra ye se ne bra enti o maame ne maame bakwa akobo ohima amani ye se ne ba asmasi wodu ne mpani fie mu nti wo hu se waye bra enti e ba ne sa no a ohima no bepeso obehunu ababaawa no enti ohima beka kire maame ne se ne sumano na omra na menhwe no nti maame ne betima suma ababaawa no aka kire se di agi wei fa komo ohima mame okwa no ohima no ahwe se ababaawa no ehu nane ya na bisan se ade titiri wa ma ye bragro ne se ye mpese nkwada no de mprewanyinsem beba kuromu mprewanyinsem ba kuromu a eya na omo awieye no enkoyi sanse obefa ne yonku tipen na one no edi agro enti senyinsem kokoba nkwada mienu ntemu a eya na matete no edempa enu ntin ya na ye nananom empenesa omo mpenesa enti no na ya bo ho ban sanse yesi ebebo ho ban sense ebetwen amana bansa enti se akwada yense ne bra na se obunis anase onyinsani a eno no ye fe no chiribra eba na sa no a ye twa akwada na suo efi kuro no mu one be ma no a one no di sa agro no nyina no ye twa omie no nyina suo fi kuro no mu enti yampese bi beba no nkwada no sisuo ne ya ka kire wo mo se wa me anso bra na so konyinsani a ne ye be ye wo nie ye beti akokọ beti ne de na no akokọ ne tie tuawa no ne afie ne mogya gu apampem eba na sa na kwada bi esuru be sa ka to aso se okoye mprewasem na se okofa mprewanyinsem ba ye betwi osuo enu nti ababa wo bi esiso a osuro se ye beyi na fire na wofo enchen ye ba na sa no omutimi tena ahwe wo ho yie ekopem bra ye begro omobra nti maame no kokobo hima amane na akoda no so kọ na ohima ahwe no na se bibia da ne kwamu a afei na ya to ama maame no se fi sa brenko de obetumi ahye bra wo pese wo de goro oba no bra maame no so ne okunu ani abusua badwene ho na omo yida ba ko si ho se da sei na e pese ye goro bra no ohima amane kwan da da no du ho no ma mpempie na kamam no yetaye na dwoada anase ebenada da bra goro no ta hyase adwoada anase ebenada nansa na agro no ankasa beba so no ye de akwada no kotena brafie na mampanifo no omobro no so no yama imu bese miensa na se nan ene akwada no ehefie na omo kyerɛkyerɛ no abrabɔ mu niema oba beware kwan be na obefa so obetete abusua kwan be na obefa so ne be ma betena se na esi tompa se na esi niema se na esi no aduane omekyerɛkyerɛ ne nyina kyerɛkyerɛ ne nyina wie na ohunu nani so a afei na adwoada na ase benada no ye beyi no na ya no
aba bedi saa adwuma no na san na ye bedi dwuma no saa da no duru a de ne maame ye ne se ne maame be fa ebi a chance bi atete no de dua ebom no de nam krom no obo amanfo nka ye se ebre no a omo hye se begoro ababa no bra no saa bre na du wanya chance so otimi fa so na so da de no no de dua ebom no de nam krom timu onko kro no onchi kro mu nyina enhye nwie no na omre fie ne nipa ba be fie ho no ma ne nipa ba be hye fie ho ma na sese ye ba be hyase ya no nti amane a edika ne ye taye ne se ye bona tenase atanase no ye de kete SFM na ye de kenti anasa nwura aseso na ye de akomia asiso na baba no oba betena so na oba betase a oba pani a otebro no so ho no ma wosuban oba pani na owomma ene manana na brabo ho tie ono ne yeta ma odi sa adwuma no sa se ye pesa baba wa no a ye gro no bra no na brabo esesa oba pani no a oba bedi dwuma no nti oba no beso ne nsa no de nasi akonwa no so baako mienu ye tosu miensa no na afi no wagya no ama watena akonwa no so nti ne edika no efe no atrase saa be na ye bo no atrase yo nana atrase no mu no na mpese mebisa wonsem baako mienu bi wo se oba panyini ye ka oba panyini a de me ye nim se oba panyini wo hema anase oba bi a oye panyini bi a wo abusua no mu no wotumi grow ababa wa ne brana yo meka se oba panyini a aha no nye ohema ho asem na ye ka na mum no ya na ye ka mampanimfo se mesriwa a omo obro no so ha mampanimfo a womo ani afiri womo abobra akọ omo animu womo nim amamre na womo adwiri mu so da ho nti womo bi ho asem na meka okay ne toso bi mu answer na yatroa yenkomo no so wo se oba no ebu ni sa ye din se akunwa so oba panyi din se akunwa so baako mienu miensa na nka yehu ye no nka aka ma mu de nka me se yesi ohema anase ohene yesi ne hena anase ohema na ye sa amamre no de mum de benti na obi obu ni sa na ono so ye din se akunwa so ye din ne to epem so emprensa Almost say I can't remember na dey back home say ye wo akwada foforo krampo no a ye bona tenase enti se wo ye de wo ewura tibia foforo bia mu a wo say ye bo watenase se na ebe ya wo beche e wo sa tibia no mu o se wo hwe aka remember say bra ye to badin kura no se ye wo akwada na ye ntu ne din a ye nhwifo no ye fre no hoho se wo kọ anwurama mu a omo fre no amagiro wo kọ dagomba memu a omo fre no sando oyoba so omo fre no sampaga je se hoho enti ye to dia ne aka che ne se waba tenase enti saa na ye yema ababa wa no a o free wiase edika no aba wiase etoso mienu mu ye bona trase ne ono so no obetimi atena na mframa bi ebebo wo ne mpani mfie mu bia no obetimi agina no nti ye bona trase ye mena hu se ba no wo ba no enye enti se de tibia no na otimu dada no na obi etoma ne die no ye mum no ure obewura wiase foforo mu nti ye bona tenase ama wo hunu se sei ena tibia no oba bewura mu no ete okay yo nana ne ntro enkomo no so okay ye do oba na pem ababawa na ye bono atenase anase ye gu ne bran ye de na pem akunyan so awie ho ne yesi ye ede bebem ne to aso yo nti ene na asema America na aso ajem so asema miti wie enti ya de ne si akonwa no so asabre America sei ne ye de yawa asine nchen yawa na ye de asine nchen no ye de nsu ogum baby won se ye nya yawa yetimi fa tente yetimi ede eno so ye anase de namafo no bi efe no sahwe asiamo no yetimi de ye ne mpempepi no na nanom reso de ne ta de yawa na na ye eriso ne de nsu ogum ne de adwera agum afe ne de kusua ato ho ne de nkruma adwan nso na ye de ato ho enti ebedrum rebi no na adwera no eho aba behia ye beka ho asem na nsa na no se ye de oba no tena konwa no so wie a na ye gu nsa no ye guo no kane no ne de nsafu na na ye eche ya broni ba ye no de nsa bi a ye fensa schnapps e ba ye no ye sesa nsafu ene doka no
na mmom no ne de schnapps na egu nsa no akyerɛ Otwedi Ampɔn Kwame ɔne nananom samanfo so ma hwɛ ababaawa no so abɔ no ho ban ama wanyini abedu saa ne mpa ne mfie mu ɛno nti na yegu nsa de ada Otwedi Ampɔn Kwame ase ɛda nananom samanfo sobosom ne nuabosom bia ɔmaboa ama ababaawa no wanyini abedu saa mpɛmpɛnso no na yegu nsa ɛdeda ɔmo ase nti saa bere a yegu nsa no ewie a na yɛbie kwan atoɔ no sɛ awofoɔ no ɛne abusua no ɔmutumi ba bɛkyɛ ababaawa no bibi ɔmpɛ de bɛkyɛ no bia na yɛbie kwan ato hɔ nti akyɛdeɛ no mu no ɛhɔnom na adwera no a yɛde to nsuo mu no ɛho ɛbɛba mfa so ɔho sɛ ɛnɛ abrabɔ sɛnea ɛte bia no ɛte sɛ yɛaba mu adeɛ obi deɛ ekuta no na obi nso bɔ nkɔntɛn hwem obi nim obi daakye obi nim obi nkrabea nanso no yɛkuta wɔ bia na obi bɔ nkɔntɛn hwem eduruma bi a anibɔne etimi ba obi abrabɔ ho nti akyɛdeɛ mpo obi de kyɛ wɔ no otimi de anibɔne ɛfa so ɛde ɛyɛ onia ɔpɛ nananom gye tum sɛ adwera no a yɛde ato nsuo mu no tumi wom etimi bɔ ababaawa no ban efiri anibɔne bi a ɛbɛhwɛ no nti yɛde adwera no bɔ nsuo mu a akyɛdeɛ bi a de bɛma no no na yɛde apete so baabi a yɛanya adwera nso no yɛtimi fa adwono ahan na yɛde ato nsuo no mu yɛde bɔ nsuo no mu a na yɛde apete akyɛdeɛ no so ɛbansa no a ɛte akyɛdeɛ no ho efiri anibɔne biara bɛhwɛ no efiri saa brɛ no wɔpem bɛ wɔde bɛware wɔde bɛwo ne ma ebewie ɛno nti na yɛn nananom edi saa dwuma no okay na wadawro mo yɛkasa yawa no ɛne de ba deɛ sɛ ne de ba poto kasa mu a because na ya na twi no obi sɛ den kakra ɛma yɛ yawa yawa no sɛ mekyɛ mu a metimi aka sɛ ɛte sɛ tente so nim tente yawa ɛte sɛ tente no dadeɛ no a yɛde yɛ no emu ɛno no ɛden sen tente deɛ no okay ahụ sɛ tente deɛ ɛhwe hɔ no mu a ɛho kora timi wae na yawa na ɛhwe hɔ no mu a ɛho no ntimi wae ɛno no yɛ dadeɛ ankasa na yɛde yɛ na yɛsɛ deɛ woka ne nyinaa saa yawa ne nso ne de bi so ɛbɔ nipa no ho ban sɛ ɛbɛyɛ nibɔni bi sunsumɔni bi ntimi emewura ne mu nti sɛ obi ho bibi saa na yɛsɛ ɛnyɛ bosomsɛm ɛyɛ amammerɛ ɛnyɛ bosonsɛm ɛyɛ na nipa bebree esusu sɛ yɛ amammerɛ no ɛyɛ abosonsɛm ɛne abosonsɛm ɛne bibia yɛ yɛmom sɛ wonte ase a ɛna yɛ na wofa no sɛ wei yɛ abosonsɛm ɛnte saa ne yɛka sɛ yɛn nua no a ɔmo ɛkɔ asɔre sɛ durume bi a yɛde wɔn kɔ nsuom yɛsɛ yɛbu wɔn asu ne yɛde wɔn anu nsuom mu mprɛnsa ɛno nso ɛyɛ abosonsɛm anaa ɔho sɛ de sitie nti ɛsom bia amammerɛ bia wɔ n'akwankyerɛ nti sɛ wonte ase a ɛna wobɛdwen sɛ wei yɛ abosonsɛm wei no ne abosonsɛm ɛne bibia yɛ yo nana yɛnto akɔmɔ no so na yɛayɛ saa yɛwie ne nyinaa wie no ana yɛsɛ yɛkana no wɔkasa mu ka sɛ yɛbɛkana no yɛkasa yɛkana no yɛde ba de na yɛde kana no yo na ansa na yɛbɛkana no koraa no yɛnhwɛ biribi ansan na yɛbɛkana no ɛberɛ a awofoɔ ne abusua no akyɛ ne nneɛma awie no afei na yɛba bɛyi ne ti ɛno no yɛyi ne ti te sɛ ne ɔno ankasa ɔpɛ ne yɛma ne papa aba bɛtua ka saa sika no a ne papa no de tua ka no yɛde yɛgye tire de ama abaayewa no ɛno akyiri no saa bere no ɛnsa guo deɛ ɛyɛ te sɛ deɛ yɛn nuanom asɔrofo ɛbɔ mpayɛ no yɛyɛ amanne bi sɛ yi a ɛnsa guo ɛmpɛ mu nti sɛ bia wo ho sɛ yɛgu nsa ada Otwedi Ampɔn ɛne nanam samanfo ase a ɛnya de foforɔ koraa ɛno akyiri no yɛsan so ɛyi no ɛyɛ bi a anka ne na yɛ nananom ɛfɛ no sɛ dansinkram na dansinkram no ɛyɛ brɔfo kasa na nananom ɛka kyia no kakra ɛno no yɛtwa oti ho nyinaa na yɛde bidi afa ho nti ɛyɛ brɔfo kasa na mmom no yɛn nananom sɛ wɔn sika no aka hɔ nti yɛn nso yɛbɛka sɛ dancing saa bi na brɔfo kasa mo nka yɛ dancing crown na yɛn nananom ɛka dancing crown okay na sɛ yɛn nanam antini wɔn si dancing crown saa na tie okay nti yɛbɛyi no dancing crown no yɛwie a afei na yɛba bɛbubu ne nan so a ɛne ne mmɔwerɛ ne asiesie no kama ama ne ho ayɛ fɛ
eno achi no ansa na yɛde na konsum akwakodware no yɛde konsum ekokodware no nsuo ma yɛkodware no so yɛ na bebre egitum sɛ yɛ abosonneema bi ɛna mede kan ɛma mfa to ho sɛ asorfo nso de nipa konsum ekokɔbɔ na su ɛno no yɛnyi ntum sɛ abosonneema ɛyɛ broni de nti ana ada na yɛde de yesusu sɛ ɛyɛ abosonneema we no ɛne abosonsom ɛne bibia yɛ yɛde no kwa akwakodware no ɛwɔ nsuo ho no mo a yɛyɛ ne sɛ ɛma mpanimfo ɔmo bro no so no ɛna de ne bɛkɔ mpempie no bi hɔ no ma nipa nan ɛma mpanimfo nan ɛna ɔmo de ne bɛkɔ yɛde ne koduru nsuo ho no mo a yɛde ade kata n'anim ɛne ne tiri so yɛwia yɛde ne kɔ akɔwura nsuo no mu no na yɛyi akatasoɔ no ansa na yɛde no ɛnu nsuo no yɛde no nsuo mu mprensa yɛtɔ so miɛnsa no na yɛyi na pui yɛwia na yɛgu nsa yɛdware no a yɛde bɛkyɛ ɛne dware no na yɛde anka atwadeɛ nsuo nso aka ho saa bra meka sɛ na yɛde adwena haban nso so aka ho nti yɛte adwena haban miɛnsa yɛdware na wie no na yɛde adwena haban ato nsuo no na nsuo no de kɔ na ase kyɛ nyinaa ne sɛ yɛpra ababa na se yɛdwere ababaawa no ho sɛ musuo biara di n'akyiri a saa adwene no a yɛde ato nsuo no mu no ɛno na ɛyi ababaawa no ho musuo nyinaa ɛde akoro sɛ na ɛbɛyɛ a bɛrima bi ɔbawa no biara no ɛnyɛ nnome ɛma saa abusua no a ɔmo ɛba bɛkyekyere no baabi wɔn nso ɔmo de ɛtɔ ɛka ho baabi nso so a ɛwɔ hɔ a saa ne mmɔwerɛ no ɛne ne nanso no ntwitwa ayɛ no nanso ne mmɔwerɛ no yɛsie no wɔ nsuo no ho na yɛbɔ nananom yɛgu nsa ada nananom ase so ɔma mma kwan ama ababaawa no abɛdu saa mpɛmpɛn so no yɛwia na afei no yɛde kyiniɛ si ne so ne yɛfra no kente ahyɛ no ahenema asa chachaw mpo de mema na ɛhyɛ nti ɛma de ɔmo hyɛ ahenema ahyɛ no siesie no kama sabra yɛ a wɔbɛn nyina no na bragoro agofo ma de nnwom ne dono ne yɛde hyia no yɛbɔ dono na bragoro agofo ma no mo sɛ hyia no ɛyade a ɛne kan yie pa ɛne gye sɛ hyia no saa na ɛde no abɛfie yɛn te sɛ ɔba hema ɛde no abɛfie ɛde bɛfie wie a afei na yɛba bɛka no na baabi yɛbɔ na tenase no mpempie no ɛhɔ no mo na yɛtae ɛyi ne nofo so ne yɛde nkuto afa ho na ɛso no ɛte yɛyɛ kakra nti mɛma no ba bɛhunu a na ɔmo adwene ɛkeka bobom nti bɛrima bi a ɔbɛhunu no wayɛ krado biara no ɔba na ɔba bɛto na kata so agu no so yɛde no bɛfie wie a afei na dzi kankan yɛba bɛkana no ano ka no ɛne sɛ yɛhyɛ ase fira no pa nyinaa no onidi yo onidi nti dubra yɛbɛka no a yɛde tɔ ɛne kusua baabi wɔn nso a yɛtimi baabi a yɛbɛnya ɔsoro wedeɛ kura mpo no yɛtimi de bi ɛka ho san sɛ saa yɛkyerɛ no a yɛyɛ nyinaa yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛpɛ sɛ ne daakye na wo mu ne mateteɛ mu ɛyɛ frɔmfrɔm ɔkɔ so na otim kyekyerɛ abusua yie ɛno nti na ɛde saa nneɛma nyinaa kɛka ho ɛde yɛkyerɛ ɛde kyerɛ no yɛde kosua hyɛ n'anum a yɛka kyerɛ ne sɛ hwɛ na wamfa wo se amom wobɛmo ku kosua no sɛ wode wo se bɔ mu a nananom gyidie ne sɛ wo madwoa ɛna wobɔ mu na wei no ansa na wobɛtumi ayɛ ne yie no ɛberɛ a ɔwɔ brɛfie no yɛbɛkyerɛ no ne nyinaa kwa na ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ nti ɔba bɛdu nnipa mu a na ɛnya ne den nti ɛnya kana no wie a afei ɛna na duru nkwadaa no a ɔmmɔ brɔ no so no yɛboa nkwadaa nyinaa no na yɛde ɔma bɛfie hɔ meka sɛ ne yɛde kodoɔ asi hɔ ne yɛfufu tɔ ne yɛde agum yɛde tɔ no gum wie a na nkwadaa no ɔmbrɔ no so no yɛma ɔmatwa kodoɔ no ho ahyia yɛma ɔmmɔ bi ɛmfa ne sɛ ntum na mmom yɛbɛma babaawa no asɔ nipa mmienu nsa saa berɛ meka sɛ na yɛakata n'ani yɛde adeɛ abɔ n'ani yɛka kyerɛ sɛ ɔnsɔ nkwadaa mmienu nsa na ɔmfa nkwadaa no nsa nto aduane no nsa na ɔmo aka no aba abɛdi bi nti sɛ ɔsɔ mu no ɔsɔ ɔbaa baako nsa bɛrima baako nsa a nanam gyidie ne sɛ saa nana wɔ bɛyɛ nti mpɛmpie no yɛa ne yɛpɛ sɛ ɔbɛsɔ ɔbaa baako nsa ne bɛrima baako nsa na ɔde ɔmo nsa to ayɔ kodoɔ no mu ɔde to mu a na nkwadaa no a ɛwɔ ɔmo atwa ho ahyia no obiara de ne nsa to mu bi na nkwadaa no atu agu so na no na sɛ wanyini kakra na sɛ wode ho kɔkɔfrɛ mu a na nkwadaa no ɔmo ɛserew ɛno yɛwɔ
ekwane a yefa so a yede twetwe wo bote ese kwasi atu udi brato no yede aye odi na yede serew kwasi nkwana na obo no so meto omo abo ase na omo didi kama omu wi a afi na yebe bodwa data ma babawa no ene namfo no aba besa ye bonwum a no yemane nsibiem na ne namfo no ene onipa be hye onyina ate asibiem omu sabia dum pempenso bia na afi na babawa na ate asibiem se otisi dwemu a mo sa no se mo nyina tenase na baba no afre ne namfo no mienu ana miensa ma beka no afi na omo to ombo ase aba besa enti asa na omo sa de nyina no na omo edase omo buaye emadwumadien ekoso omo che na de omo bua kwanu asa nyina so no na omo edase nti enkodu anwumre no ne de dwumadie no aba na wieye da bra meka se yesisie no kama nti mrante ehunu a mrante bia no ho aso no kwankro bi ehunu a kwanda ho se obone maame anane papa amane na omutin to makata so igunu so wie wo nyina na nsan ade achi a mpempie ya na yetama no kɔ na ɔtwe no awieye ye obi efe se aseda no oba no ayegro no bra no wane ne namfonom ne maame ene abusua kakra na omo ne no mafiefie mu na omo edase te omo dase ede kire se akyede no a kroma no de kye no nani aso nani agye ho damanfo nyina ase enti yen kwada no ayi wo mu no omo namso ma ye bibidi yenti no omo kwada ase na yeso na edi akire nyina so na yeto dwom edi na chi na me ka se nia ye nkwada bremo nwuma na yeta ato pa ne se wenyi kecha ye besan wenyi kecha ye besan wenyi kecha ye besan wenyi kecha ye besan ye wenyi kecha ye besan wenyi kecha ye besan yo nyanom na adofo wo gusa wo hwe Asanteman Europe TV wenyi kecha ye besan ye dan ye ho na yakodidwa kakraba na yabetoa yenkomo so share video no mami na subscribe ye page no so de emaye yada wase empanyfo say enye danta na mum danta ne de sika ba no sanso na enye paint bia na ye paint na sawodan ho nya efia ohu paint mu sonso ye odofo say quality paint say enkantete na wodan ho ye fia di say paint ne foforo no atwam eye kolokra anio sweet quality paint say oba se obeboa adansifo afieranom ene obi bia asie sika yes save money buy sweet quality paint esan say what the sweet quality paint edi ujuma na ehun ye fia ye paintine foforo na mum ye hohoro ensuo keke na ohia na wo dan no ebe foforo kama sweet quality paint e wo mu ahodo mienu ye wo smooth and your test coat no ye mfansuo emfra se ne tie na sa ne de painti dan sanso na mu amodan e wo bia nsuo wo a enche na nsuo awura wo no mu na ehun papai no ye ohia e sweet quality paint ye test coat no eno nsuo ntimi nwuram na madan no ehun ye den kama na de anika ebroso ne se obaya so ya sweet quality paint ye free delivery our mamu haba bia Samsung e professional painters a obeba no amix colors ni nyina de ama no paint e de ama kama hwehwe atia kwa won kran e wo weja fair lady for your ahomatrofo iso 0558357626 0558357628 Swiss quality paint bra na obehu paint mu ensonson ye yo odofo ya da master semonyamre kakra no masaya da amaye sene wunim no Asanteman Europe TV no ye didwa wa hase so opese wo ton bibia na ebo hu dawura obitimi do afre ye number ye da hoi na yese woni yakasa na adokra pese ye nyama no na ya yama kama ye to aso a ye di yenkomo no na woti wadaru masa wotimi nka ye nwura mu kakra na ye misa nsem ba akomienu bi na ye nhwe because emre no ekọ enti ye bisa questions bi adofo bi de aba na se emre wo ma na ya to enkomo no se emre nimu dia na se ye de si ya na wo twese ne se beto aso a na ya to aso me pa church me nka meto nka pa okay yo dasebre wadaru ma amra ye ka obana no ye de to ene kosua ene de aka na no na ukasa ye na wo se de kosua ne hye obana no ma eni kwa se woresa anase obom this omoko ye kase obibi ye moku bibia odrofo wa wo hwe me no se odi bibia hye o mirim na me pa cho oye wa no se so hu eni kwa se woresa de no ayesa bofra ya me na duan no nisi ohu na sa na pa tinti kase obi moku ade a
wadawro masa na wadawro mo senkese ababa no ne refi no ho na wodi ne sibo kusua no mu a anasa wawesa edi ne besi ehun sunsanso ne se no nananom gidie ne se ne madwa na owum ohun se dragron wan kasa no de media no mu ne se anka ne no se ye bakuru obi bra yedi kan ekọ ebisa ekọ ebisa nti ebisa no mu no enema a ebesi mu nyina no etai eda na di ena ye ken so no ade bia ni hono mu a enni ehunmuaye nti se ekoba se ababa no ne refri no ho na se okoko kusua no mu a eno no nananom betimi asan akọ bisa akwadane akiri etimi asa ema ne yi mpempe ne ya na ye ntwen ema de no nsi ansa na ebeka se mehu yanka nti ya na nananom ta ka bibi se nananom se mo ma ye chi nsan ansa na mo apam nti bebi ya na sante memra saka mem no ya na sa ade no eda yakoma so se ye ntwen ema de no nsi ansa na ekwa akọhwehwe kira kwae ne mom ye boye ho modern se betimi abo ade no ho ban se ne ensie kura nti sababa no ne refi no ho na so bokusua no mu a ewo se awofo no etimi tu ho anamon na ba bi omko ebisa no omkokọ eye ho nema etimi dane ekirima ne yi nti na yesi kusua ne de nikwa se obom na se ne ma obewu mu no ede ana obom orwe no eba na sa no nananom gidie ne se eba sa no oba no timi di awomawu anase oba bi won so awo hu timi ye den ema no okay ebi won mo a enye ebi won ma na enye kusua no a odo nsia bomo no na emum no tumi a na eni a ehwe wo no on se bonsam na ya de kan ya no onti da bia o ni pa woni wonam no so obi mpe wasem a tumi ekuta no eso sen wo de kakra bia no wa sha se na odi ye ne ma emfateti ya okay na wadawro ma na wo ka bibi se yagoro oba ne bra na wie no ekire no na se emema na nwuse o sesi de oba we waso awade na se nkese bia obi ewo mfie dunu no obu ne nsa na yego ne bra ono nso so no sa nipa no yitimi ede awade sem koto ne busuafo anim emra yago ne bra ebe wo mfie eduru mienu ajenim ohun se ye ka se ye ansa ne bagoro oba bra no na che se oba no obu ne nsa o ena oba bu ne nsa nso so a oba nya bu ne nsa wie a otimi hia be ma eno de ade a eda ho no mo oba nya bu ne nsa wie a onsuro se obehia be ma nti be oba bu ne nsa ye bagoro no bra be wie no a be ma be ba ye be ye ho ama ne nyina nwie no ye be ho ne ma nyina be wie no na che sa fe ba kokrampo ya sa ba beto so nti so ofiedu no mpo ne ego no bra make se o ka konfiedu nsia nti mfiedu nsia so no obetima da be ma ama na yi nti ye gitum sa be ma chi na wadawro ma me amenwa ba abna be ma a wo Holland wose mimisa wose eye force se yego brama obi ahu because ono no usano wakase usano no ya baba wa no o maame anasa onanam de ne tena fie efufu to ne kusua ede ma no eno no ebasa na aka mamrem no no so yagitum ana yagi entum nti eno no ye frɛ no anoka eno no nye bragoro de o maame no mpese ombe gro bra etimi ka wa no ewo fie eno so no yagitum se no obabu ni nsa na se bia ohun se me de kan se ye ba bagro ba bra ye kwa bisa anka na ye kwa bisa ebisa no ye kwa no che se enye mayo ne nyina ena omu sunsume kuta wo no epe bragro enti se sunsume kuta no na se ne kra empe bragro no a ye nwro no bra na emom no ye be kana no ewo fie te se ne a ye nua ba no ase misa ne tie no okay ye nua ba no a ode na se mbisa mba ebetimi abase bia ne maame no ekọ abisa no omu se bia ne kra empe nti ne kra empe dia ensesa oye ena ade no se ne kra nipa no kra empe na se oso be hye no aya nsusanso a ede ba no ya na nye papa
okay. Yo nana na me fan say bragro ni nyina achi no. Ayana insusanso bi wo so ana. Insusanso bi wo bragro nke se bi obu aya ngono bra na wawale a. Ade ba ko wo mu ne say ade be na kire say nipa no anyini. Ade be na kire say nipa no waso awade. Nti ade a ɛda hɔ no ma ɛbɛma yɛde ehunu sɛ babaawa no waso awade ɛne sɛ yɛbɛka wa no anaasɛ yɛbɛgro wo bra. Ɛna abaayewa bia a wote kurom bia na abaayewa bia ɔte kurom no bia yɛ bra edi kane a ɔwɔ sɛ yɛkɔse wo bra. Sɛ yɛankɔse wo bra na sɛ wonyinsane a yɛfrɛ no kyiribra. Ɛba saa no a yɛbɛtwa osuo. Nti sɛ wo ababaawa no bu ne nsa nyedi kane a ɛwɔ sɛ kwan bia so no wobɔ wo maame amaneɛ ma wo maame kɔkɔse wo bra. Sɛ yɛanworo wo bra anaasɛ yɛankawa no mpo na sɛ yɛsɛ wo bra a ntia mmerɛ bia na mmom ade ɛwɔ mu sɛ braseɛ no deɛ ɛwɔ sɛ ɛba so. Okay. Ɛno na ɛbɛma yɛhunu sɛ ababaawa no wɔduru ne mpanin mfie so. Okay. Yo nana mo ni demfo Italy hima nana hima yɛma wakɔ baba ɛyɛ Asantuma Europe TV nana wadaroma ahobrasɛm no wahye video na yɛ de ama yɛ because Asantuma Europe me fi sɛ yɛkuta enipa ekoko no yɛ enkro du9 no enipa yɛka nyina eboma enipa na ewom ne nyina yɛ 3,500 nti ka 3,500 nke ya ba life sɛ de sɛ kitimi yɛ nipa bɛsɛ 2,000 kwa na nkomo hwɛ Asantuma Europe monke ka mo homa yɛ na mo ma Asantuma Europe TV no so no enyira ne naso ma yɛ yɛsrɛ mu a we de na amuni jamfam dinsi na so na aja waka che wahema na wahemfo amaye na so mutuma share video na ye de amaye se be ye so bituma nya nkranhye bi se o ye nana no hema na ahemfo no mutaye chi ama yedumedi na yedi no o chese omusunsu mutaye chi na ye so etuma nya nkranhye bi na anytime bia na aba betena aye TV station ase na ye se ya eduma ye de amamo nana wadawroma emre wo ma na se emre nim na se ye de yankomo ne besi na ekire na wo hwe se na ya toa so ana se emre wo ma no amamehu because so ka se baby bint no obegu baby ka dawre ba ko no esa aso e kwa kobo inti no yemre no ayebe. Okay we de me se wo mre no wo beko ye de ba asem na wo beka etwa to kra ansa na wako na wo hwe se na de ba de na ba se ye de beba na ano so ama adofo nyina ayede ehu amame yo ye meka de atwato ne se amamre ye ntontwene oman bia wona amamre nti oman bia wobeto amamre atwene akofa oman foforo bi di anase kuo foforo bi di bia no ate se obi a oma wire efiri okrom hina ben wobeyere ewo edwabase oman bia omoto amamre twene bia no omoye nkoa ema won a omo ba kofa omo amamre no eno nti na Africa yemu bebre no oman bebre no yesa da ne nkwa ma abrofo no enade a enye kura ne se wo maame ane wo papa wo ya to din de aje ni mboaten ede wo su echa brempon ede enam se ya mamre woni nyi hu nti no oto wo de na twene no kwa wo do ho akwakobo amanfrafo ko ya na osesa din ye fro Joseph ye fro Samuel yanso won tese broni bi ede mensada anaso de boatenda ade nti no hom de omfa ye de na de bia ye na ekofa omo de emra so se ye ma ye nigi ye de ho ye betima ye de no amana ye ni monyam ye betima ye de no amana ye fe ye nya bosonsam na de bia na ye de tetara ye de ho no enema na ye nananom de gya ye no eno nko amambre nko ena bosonsom nko esom ene amamre enya de koro nti mama ye mfa bosonsom entetare ya amamre ho enka se ye de ne ya bosom de bi ntesa yemum se wonte ase a ena wo kana sa nti besere pa se achia ne mui ne de sia bebo nyina yenko ye nim yensua ya amamre ebeboa yenhwe awade kora mpo se ya ye ken aya ya ka memu no ya wade a ye boka kakra bi ye kofa broni de ye ba ye fe no wedding fe ka ye bo nti ne amamra nti mi nware ememba wa ehia kunu mema no wo hene fa mema bi hia obi kura mpo no sika ode ko ware oba na e wo hene ama ye bibi basa nti e braso
sɛ yɛma yɛni ɛku yɛdeɛ ho atiefo yɛde bɛsi yɛ adɔm do yɛni a na wɔhwɛ sɛ nɛ yɛbɛhwɛ kwan a yɛn nananom ɛfa so a wɔn firi amantifi ɛbaayɛ na wɔn abɛtena baabi a ɛnɛ yɛtie yi ɛkwan bɛn na wɔn fa so baayɛ wɔn bɔ wɔn ba na kuw sɛn nkuro bɛn na wɔn bɛkyekyere yɛ abusua bɛn na wɔn bɛkyekyere yɛ na wɔhwɛ sɛ na ahyia yɛn yɛne wɔ bi ka ɛsan wɔ bi tie wɔwɔ adagye ma yɛn a yɛn nso yɛwɔ adagye ma wɔn nti DJ Sam ade ɛyɛ ade pɛ na wɔhwɛ sɛ ne ba bi hyia kwan na nananom fa so baayɛ no yɛbɛda na di obi wɔ asɛm bisa bi a ho kwan so ɛda hɔ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na yɛahyɛ aseɛ nti atiefo de ma no bɛsi a da mo ase bebree ma mo ne tie a adehye yo nana yeso yɛda wase sɛ agya wanya adagye kakra ama yɛn dɔnhwere baako na wabɛkyerɛkyerɛ ɛyɛ bragorɔ ho ama mmerɛ mu nsɛm yɛda wase bebree na wɔhwɛ sɛ ne no sɛ ne wɔka no mɛhwɛ w'anim na wabɛkyerɛ baabi a akanfo yɛfiri baayɛ a yɛbɛduru ɛyɛ baabi a sisi kura yɛfrɛ ne Ghana ɛhefa na akanfo firi ɛbaayɛ ɛno ho asɛm na wɔhwɛ sɛ ne no yɛbɛka ama obi ayɛ dɛ ate mesrɛ wa wɔhwɛ me bia no meda wase sɛ onya mmerɛ na wo sɛ wo mmerɛ kakra na onya mmerɛ ma me na wobɛhwɛ ɛyɛ Asantuma Europe TV wei dwumadi ato ne din sɛ ɛyɛ sankɔfa dwumadi ɛna wɔyɛ dɛ wɔhwɛ no me paacho sɛ wɔhwɛ me ɛne da wɔhwɛ me a wopɛ sɛ yɛbɔ wɔ dwuma ho dawuro ma wa sɛ wotɔn ntoma wobi African shop just bibia woyɛ ne wiase amansa bia na bɛsɛ yɛhu a amansa hu na amansa ɛbɛtɔ no ma me paacho number ne na yɛ dɛ ɛda hɔ nom no obitumi afrɛ yɛn na yɛni wo atwetwe nkɔmɔ ɛwɔ ahomatrɔfo yi so na yɛsɛ yɛno ahyehyɛ mmerɛ bi a ɛwɔ ho bia na yɛbɔ dwumadi no ho dawuro ɛwɔ yɛ Asantuma Europe TV ayɛ dɛ ama saa so na wowɔ Europe ase na mate asante kuo na mo medwo Asantuma Europe a ani di no ahobrase number yi nso ɛda hɔ no obetumi afrɛ na no so no ya kyerɛ kwan obetumi abɛdwo ɛyɛ Asantuma Europe Asantuma Europe ekuo no because ekuo no ɛdɔso nkronkro dunan ɛna yaka yɛn ho abom ɛna yate Asantuma Europe nti sɛ ɔbɛsɛ ɔbɛka ho a ebia na ne da wo ho Asantuma Europe TV na wonte sɛ Asantuma Europe yaka yɛn ho abom na asantefo yɛwɔ Europe no nkronkro yaka yɛn ho abom a number ne da hɔ no wo fra a yɛbɛtumi ayɛ dɛ ɛno wɔ didi nkɔmɔ na yɛakyerɛ wo mmerɛ ɛda ekuo no ho sɛ wogyitum na wowɔ pɛ sɛ ɔba abɛdwan a na wabɛka yɛn ho na yɛadwan Asantuma kuo no anuanom ne adɔfo yɛse sunsun pɛ na honam no yɛ mmerɛ ɛna yɛse agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ sa ɛkwan tentenfoɔ na sɛ kuro tentenfoɔ soro nti ɛyɛ mo somfoɔ Kwame Boateng mede mu bisia na wɔhwɛ sɛ ne no mobɛte yɛn ka biem mesrɛ mo mmɔ ɛyɛ advert no mpanyinfoɔ se ɛnyɛ danta ne danta na mmom danta ne deɛ sika bɔ ano saa nso na ɛnyɛ paint bia na ɛyɛ paint na sɛ wodan ho nyɛ fi a wohu paint mu sonsonyɛ ɔdɔfoɔ sɛ quality paint sɛ ɛnka ntete no a na wodan ho yɛ fi a gye sɛ wo paint ne foforɔ no atwam ɛyɛ kolo koraa aneo straight quality paint sɛ ɔbaa sɛ ɔbɛboa adansifoɔ afiewuranom ne obi biara asie sika yes save money buy sweet quality paint ɛsan sɛ wode sweet quality paint edi ujuma na ɛho yɛ fi a yɛn pintire foforɔ na mmom yɛhohoro nsuo kɛkɛ na ohia na wo dan no ɛbɛyɛ foforɔ kama sweet quality paint ɛwɔ mu ahodoɔ mmienu yɛwɔ smooth ɛna test coat no yɛmfa nsuo ɛmfra sɛnea ɛteɛ na saa na yɛde painti dan saa nso na mo a mo dan ɛwɔ baabi nsuo wɔ a ɛnkyɛ na nsuo awura wɔ no mu na ɛho paapae no yɛwohia ɛyɛ sweet quality paint yɛ test coat no ɛno nsuo ntumi nwuram na ma dan no ɛho yɛ den kama na deɛ anika ɛboro soɔ ne sɛ Oba so ya sweet quality paint ye free delivery our mamu haba bia Samson e professional painters a obeba no amese colors ni nyina de ama wo paint e de ama kama hwehwe e kwa won kran e wo weja fair lady for your ahomatrofo iso 0558 357626 0558 357628 sweet quality